Ya enano pay yasia hia se anuanom me de ewo madwem ene me nindie de memfa nkan hye anopa yi mekohwe obofo ade bi na eye me fanitin na me pese ye di ho nkomo na me bie nkrofo ene wo Ghana sofofo ho oni nipa binim a moni omonam na omudi omunindie ona omunyansa obitimu na moso muodi hia mehwe kwakwantwi obofo asem bi a oka osi bi ka tro se heaven wo ho na wodi wani to so a na je se kwakwantwi asem oka na oye jimfo na otaka asem osanka asem se Daniel omosi ye de Daniel kwato jatabuom na jatara ntimanka Daniel antimanwe Daniel ba ufie kramane fa wonane kotie ne duasoye that is a true aya na metaka nsem bi na amanfo ni nsem meka nkwase asem omo amoadwini mo ohare no obu nsen na ne meka no menisa meka sa nsem na otokwa kwantwi tim no na anya bigina so a okeka no onua yama amanfo the Bible edidi ye botom edi ayeye na ye bre satama na obofo o hye brase a onni de obeto aduane di no oboa omo adwini mo hare no obofo ka se be to correction be ye adoye na ode heaven ni preachiwo ko Bible no okita no bi ni kitawo nti omo atwere heaven asemwo na me started in same way Bible nti se bi nko heaven emma me di ho adanse da ba wuo de wo ho awu ni se nipa wu a okwa oma na chibiem ba heaven na ye ka no bi nko me di ho adanse nti mabironi mfa book a atwere na adawo se wo pa de bi afri nyankopon sem awo nyankopon hira ye ne nyame pe na tie awurade ne wo maame no papa wo nenete ansa na obeyi sika de amawo ono bebo brade efata no na ye bu a wo de ama no ana ben a wo ben no ana do a wo ma no ansa na agya wo japade watena se ma nipa the Bible ama nipa ye jimifo e wo abrabo buku a ontime nkasa Bible asema ewom yantime mfa bi meka ho ensesa generation no nipa adwini mo harenti no o the Bible ama broni de nyansa biti ama ne broni de yie e wo ne krom na Africa for ye sofa broni no twere Bible no onkura Bible de ye adwuma obrani mojani ansa na nyasika na Africa for ye de sa book ne ti danim ne yagada ye ho na de ye beto adwene di ne ye de ama ye yanko nipa ba akope na ono de akotoka asisi adane tim wan se ne kwakwantwi no ahunu se sa Bible no kita mo kra ye nkwase asem kwakwantwi obi ni wo hefa ne ma me bitumofo papa nipa tumofo abrante a wasiso fa won sa ye adwuma abaya paware ware ne gya hyewo one wotu na wonam a wo so no na pekunu tenase na wone ne msam